No. Ɔkɔgya get me the video, the picture. Yɛn nua Boa, ɔno yɛ local journalist ɛwɔ hɔ. Bɛrima, biribi abɔkɔ deɛ? Ɛgye so, Nyame adom, Nyame adom, nua. Good. Ɛdeɛ pɔte ne si ya police officer yi a on Facebook page, ɛtiɛfoɔ mo a mohwɛ Facebook page ɛna ɔsɛ Kurom TV no, this is the young man. Ɛyɛ dɛn na ɔmo bɔ ne tuo? Nua, meda ase. As speaking, yes, adekodeɛ pɔte a ɛnam so ma a etuo no tuiɛ no deɛ, abɛɛ de na mmom yɛn hwehwɛ mu ne report kakra a yɛnya no kyerɛ mu sɛ Friday ɛna Police Intelligence Unit no ɛkɔyɛ operations bi wɔ Sɛhwi bibie ne ana ɔmo ɛba na ɔmbɛduru awaasoɔ no, na ɔkyerɛ mu sɛ ASP ɛde biribi ɛka n'ano, na saa deɛ na ɔde ka n'ano no kyerɛ sɛ na ɛɛ contain a little bit alcohol. I see. Ah, mebɔ ɔmo park nkwankyɛn anaasɛ de sika anim? Yes, o park nkwankyɛn na ɔnom yɛ. Ɔtwa kakra. Yes, eti. Ah, ɛ contain a little bit of alcohol anaasɛ contain alcohol? Me nte aseɛ. Report no kyerɛ sɛ na alcohol wɔ mu. Saa yɛka sɛ ɛhɛn o deɛ, yɛnka ne saa. Nti ɔnom saa de no wie yɛ no, ɛna ɔnom nsuo ɛka ho. Ɛma ne charge. Saa de no a ɔnom yɛ na ama na charge, nti ɔcharge wie na afei de na wɔhyɛ aseɛ behave strangely. Eti na ɔne nipa no a na wotwe polisi car no ɛstruggle sɛ kasakasa ɛbɔ ɔmo ntam. Ti akasakasa mu a na ɔka ɛna mɛbɔ otuo, ɛna mɛyɛ osei, mɛyɛ osei saa. But then no so na ɔmo akyɛ suspect a na ɔno nso te car no mu a ɔmo ne ba sɛ bɔɔ so. Can you imagine? Eti ɔmo a na ɔmo te police car no bucket no mu no ɛyɛ thinking sɛ ɛyɛ suspect no na ɛne person a ɛwɔ inside no ɛna ɛstruggle no. Eti constable no na ɔte bucket no mu bi. Eti ɔno yɛ sɛ osi because na car na park, osi ɛkɔ akɔhwɛ adekɔde a ɛkɔ so ɛwɔ car no inside no. Eti osi a ɔkɔ akɔhwɛ naa ɛna tew. Ɛna ASP tue twaw ɛbɔɔ n'ani fa ne nyinaa. Eti tu no, report no kyerɛ sɛ not to constable no, ɛnka sɛ ɛnyɛ sɛ wɔ target constable no, na mmom pɛmpɛni na ɔne ne struggle no ɛna etu no wɔ target no, ɛna ɛkɔfa ho a ɛkɔbɔɔ constable no. Eti struggle no mu koraa no, sɛnkɛni no koraa no, court report no sɛ ASP no koraa hwɛ ne nsa, keka ne nsa koraa ma ɔmo de bandage yi bi akyekyekyekyere so. Wa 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 wawe driver na no, police driver no, ASP awe police driver no nso nsa. Wahwe ne nsa ka ho. Na Eti- mpatɔ etu no- nsa no na ɛde nsa? Nsa no sɛ mmiɛnsa na ɛhyɛ mfimfini no. Meka nsa no, alcohol na mo ka sɛ ɔnom yɛ no, ayi report na ɔmo ka no. Memportable. What type of drink could be that? Sɛ report no a yɛteeɛ no sɛ ɛyɛ saa deɛ a, we start to be corrected, ɛnyɛ confirmed, but report ɛyɛ nsa kan sɛ ɛyɛ liquor ɛna ɔnom yɛ. Wọ́n sɛ liquor no nso no, ɔnom na sɛ ɔnom nsuo ka ho a. Na wonyɛ obi a Ɛsɛ- wonim nom a. Yes, na sɛ akyagye o. Hey! Ɛsɛ akiku system no asɛ sɛbi obi a ɔbɔ okiku no. Ekiki me. Ye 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 ye. Eti ɛbaa ne saa no a, etu no kasa a ɛwɔ constable no so no, still na ne etu no de kura no, ɛsɛ pistol ya nketenkete ya bi ne bi ɛde kura no. Eti ɛma officers ne kan nyinaa tension ɛkɔ no so sɛ ɛbɛyɛ a obetumi agye etuo no afiri nsam, ɛna ɔmo yere ne saa, nti ɔmo tumi yere no gye etuo no firi ne nsam no a, akyiri attention no baa constable no so na kyerɛ sɛ wayɛ mmerɛ. Oh, akyɛ sɛ eti Sọmọ ẹni àjẹbọ ba woba biribi Facebook page a sorry, a bɛkɔ a very Green Cliff young Hospital. man, mo a mohwɛ Facebook page Ɔmo yɛ biara ne bi na a very ɔfiri young mu a man. ɔmo de body no ɛkɔɔ Sɛhwi yɛ ɔso mortuary. Oh. ASP ne deɛ, as of Friday na enyimɛ no saa ɛba Saturday no deɛ. Na ɔwɔ sɛ bɛkwae. But ah. Yɛnim ara sɛ mpanyinfoɔ firi Accra baeɛ no, wɔn abɛfa de no kɔ wo sɛ de adeɛ a ɛno akyiri sɛm deɛ akɔyɛ din a ɛwɔ apolisifoɔ no nsam. Eti esi anwummerɛ. Na ne kɔsi yɛ no. Ɛɛ ra that means sɛ esi anwummerɛ anwummerɛ, right? Ɛyɛ anwummerɛ, wɔn akɔ operation sɛ wɔn ba around bɛyɛ 7:45 anwummerɛ. Ɛna asɛm yɛ ɛno nti amana akɔyɛ den a ɔbɛnya eye witness bi a ɔbɛtumi akyerɛkyerɛ asɛm, nti ankɔyɛ sɛ insider bi na ɛbɛma information a ɛnyɛ adeɛ sɛ. But one thing no sɛ asɛm si yɛ no, polisi mpanyinfoɔ a ɛwɔ region mu a, wobisa wei a wosimi nte, wobisa wei a wosimi nya awɛ saa kɔsi sɛ yɛdudududu mu a yɛne yɛn nyɔnko ho apolisifoɔ ne ɔmo a asɛm si ɔmo ɛma yɛn information no, ɛna yɛtumi gada saa information wei. Nti ɛnyɛ adeɛ sɛ constable no koraa ne ne panyin no struggle da, na constable deɛ, sɛbi sɛbi, wosi dɛn ne woyɛ dɛn ne wo senior ASP kɔ akɔ struggle? Nti kyɛ sɛ ɔno deɛ wɔkɔ akɔboa, wɔasie from the bucket a kyɛ sɛ police ASP ne driver no mɛbɔ otuo after a laka na supposedly we believed sɛ o consume yɛ no, ɛna kyɛ sɛ ekiki no yoo boa yɛmfa nsi wɔ ha yɛ no.